Odan CTC TV. The American Biano of Anissa. Odan for Najatum. Tell party. What I say, Wajatum. Tell party. Party Ajatum. Odan for Jimudi. Monty Tum. City TV. City TV. COMOAKU. City TV. I want a place, Michelle. Blaster place, no. Ghana local place, no. All the Biache. City TV. City na. Keko. Boa.
adum yai after yan so every January eba from another December da and also I die and then papa I don't so play I go to my room to go to now but we are to be here what I can so after one the year now papa we show papa is oh my God yeah. Australia, Shia, the businessman who is going to be
executives, former constituency executives, council of elders, patron, electoral area coordinators, and say the last time, 2023, Abattoir, and Laguna I lost with a margin of 29. It didn't say this time round, Obiara will be an advocate. I'm going to win. So wait. A chance constituency. I see Central in a way. The bullshit. So we in history now. First, I think there's a way I see it. And on that, history region looking at private. And the final JJT over her was it before. I can say, also, and the plan a group of one person. I think there's a quite maybe a choir and walk over the United attitude. Where she was said, Canadian Japan, a president, I say, Muslim, men are not a kind or say, I think and no I think and no and this time here, Mama will come from Muna, and Muna, all the way around the position. Now, everyone said, if you can be a sour apple, a typical said, young family as well as in cookie. Again, Master, Mummy, young Well, Tuma Obia, I'm a form, I have read said, more than a bar, on the Tuama MVP Asama Park. Who are some of them was Yala, something for Chief, one for Canadian Japan, who goes school, Canadian Japan, who hospital, Canadian Japan, who will be a bar, Canadian Japan, who will talk to Canadian Japan, who will go Canadian Japan. Okay, that's how it is. So to me, remember, Ghana for actually, in the history of Ghanaian politics, I'm the only luckiest politician. Ghana for a public party fortune said, Mumfaka and Brow, near to one, Mumfaka and Brow, near to one. Finish one. Uyi flag bearer 2026 January 1. A fair na wokɔ ɛde ama Ghana for. Na bisa ho sɛ nya Ghana for sɛ mo mpamra ɔno ɛna mo de ne kɔ no ana. Na mo de kɔ Ghana for no ɛbɛtɔ. Yɛ kɔtɔ nipa. Ti mesra. Obi a wonya mfani kodom kra na ba wo fi abɛtɔ. January 31st January 1. Motuma number 1, I'll show you say 2028. Any NBC candidate, what the number, I'll beat him hands down. Because Mema Epono, Ghana for a summer head, a woman meeting Ivy, and woman GDA can see Ghana for himself, the Yabudrafo, you, Ghana for himself, the one the king of my home, in your man, my young and Ghana, my hospitals, in your man, Ghana for Asia. And no tea, and no say, no fat and brand, I am to a man. To work,
Any about to your true set, you mean your home first of all. Your true set, your papa and grandpa, not on Koye, who you are, but Kaukasa or Ash. No. Later, the chef fire home. I better be a year, but Coco, you are a sheep. Modo Banchi. Na sabudu adia banchi ya kabisa oba protesi ejisa banchi ehu hia chego ejisa ya banchi esa ya le untumi fango esa ya le sawo ya le untumi kono go but sawo ya le uko hospital tablets na ya ni ma ero na ya ni ma ho ya banchi starch any either a bro starch or banchi starch and now potato starch. If you hospital, now nurse, na moja back on the white liquid meat, asawa one catalogy, and also the banchi and the when you function, grow send your Muslim banchifuo, the betting and young country, who to work in it. And you see that. And banchi, and home, banchi, your banchi, and I hear the banchi, the banchi, Indo. Banchi, we say a banchi, we would good 5 minutes per master, banchi. In your mind, it is banchi, in your Baku, 46. Banchi and in your Baku, 46. Banchi, wait a Banchi. The culture of self, and here can be swap. Or for the same. Normal is fertilizers, chemicals, free. When we are 3 years old, they are taking factories. Factories, Baku, 46. You go time in your mouth, Chia, on the Banchi, Baku, 32. Now, then, become 16. 18. Argentina, you don't want to follow when apple. And don't see Oba Kakra, Ubia, Noja, Messi. So, we so this and so a bunch. Banchi. What does it? Banchi. The Indian baby. Every normal income. Starch now making. The Saudi airport fees. A man, Coco, and then Tree. And then, baby, then the Banchi, a biscuit. Chip, a son. I to me, and a 2 broken. Yes. So, and why understand? In Togo, what is usually 5 minutes. And why was that? One country of something. We need a businessman. Any sound factories where Matica, Etinia, Moto,
ɛne titiro mmeranteɛ ne mmabaawa ɛtumi ani adwuma yɛ. Then woman organizer ɔwɔ Southton Sokope ɔyɛ kɔkɔɔgye sɛdeɛ wɔsi apakagye wei wohia sika kɛseɛ biara o sika kakra mo nyinaa wɔtumi saa bi te bɛsrɛ monyɛ ɛnya businessman a ɔte business ase a wobɛtumi akreti industries ma mokɔtoɔ ba ɔmo nka ne nti a yɛpɛ obi a ɔte borɔfo ɛfiri ba nkuruma berɛ so moatoa ma nkurɔfo aka borɔfo da biara wokɔ a na ɔmokɔ IMF na ɔmokɔbɔ besia ɔmokɔ World Bank ɔmokɔbɔ besia aberɛ sika ɛwɔ Ghana ha Nyankopɔn akyɛ asase a ɛkyerɛ ɛyɛ bɔɔdeɛ asia ansa na bɛtoa so nkyerɛ ma ne yɛde bɔɔdeɛ yɛ a wɔhunu mu mfa so yi wotwa bɔɔdeɛ no wie a mo a mane afi kakra ne yɛde bɔɔdeɛ hono na de yɛ srɛ ne yɛde yɛ srɛ mra ne nana no koraa ɔtwa aburo ahyɛ apata na ɔde bɔɔdeɛ hono no agu siesie ɔsɛ ebusie bi bɔ a na ayɛ tuntum a ɛno yɛ yɛ abɔnkye na abɔnkye no ɛkorɔ ɛyɛ wo a wodi dware a na ɛkɔ ɔsɛ ɛkura so taa yɛ kɔ a patre brasi akyɛ na yɛwɔ mu ni sɛ yɛayɛ sɛ oburoni deɛ yɛ kyɛn ayɛ saa ma nneɛma papa nyinaa yɛgya ato baabi ɛne yɛkra oburoni deɛ wɔma ne kyɛn ne yɛ president yɛde bɔɔdeɛ ɛbɛyɛ sama ɛde bɔɔdeɛ n'akasa a wodi ɛnɛ nyame adom Ghanafoɔ atu kwan kɔ baabi bebree bɔɔdeɛ ɛneyɛ powder plantain powder a woka no te sɛ banku na wasate na wodi sɛ yɛnua ɔfakyi ɛfrɛ no meat fufu a nkɔfoɔ a ɔda koraa from America ne Europe no ɔntumi ɛnsɔfla Argentina yɛtumi nya large plantations ɛbiem na interesting part ɛne sɛ bɔɔdeɛ dumu a esi hɔ yi wotwa bɔɔdeɛ no ba a na watwa to ɛhɔ nso na sika no hɔ yɛde bɔɔdeɛ edumu no ɛyɛ ahoma mo ɛne na ɛwɔ ɛyɛ fugu no ahoma no a yɛde yɛ fugu no yɛde bɔɔdeɛ ɛna ɛyɛ bɔɔdeɛ du sɛ wonyi bi a wona wotwa bɔɔdeɛ no to ɛboro a ha wei ɛde bɔɔdeɛ ɛna ɛyɛ bɔɔdeɛ bi a wɔde wotwa bɔɔdeɛ atomfo ahwɛ obi a wɔnyi ne bi a ɔba a metwa na kɔ Uganda na wakɔhwɛ ne nso a tobe ebi bɔɔdeɛ montie ne yie bɔɔdeɛ dum na ɛde yɛ carpet yi a wode sɛ fam ɛnam so ɛma wo fie yɛ fɛ nyinaa yɛbɛtumi de bɔɔdeɛ dum ayɛ so many things we can do ɛde sika bɛba wɔn mu ne eti a mmeranteɛ ne mmabaawa no ɛyɛ adwuma yɛ efi sɛ aduane a yɛdi biribi a yɛkra no yɛnom bia about 80% yɛkra firi apɔnkye wa abra yɛn ankasa yɛbɛti na vote for Kennedy Japan and I will ban importation of all same mana ekokotero ọwọ efreno Emiadek Enterprise ọdịnaya
ayɛ ti sɛ nyameka so bɛtumi de bɔɔde ayɛ si na ɛde bɔɔde ɔde bayerɛ ayɛ flower sese ɛnyɛ contract ama 2 African shops ɛwɔ New York ɛyɛ ready to buy saa nyɛma osika wɔn nso bɛtumi temo nyɛ didi sɛ aban bi bɛma abɛsɔ yɛfo ase yɛbɛma mo free fertilizers free chemicals yɛma wo lɔɔre na nsimunium na ɛma wo bibi a bɛkyerɛ ɔto Mrs. Asmama, Oma, Emma, Asin, Oma, Isra, and Osama, Gary, she. Now, I feel so young and teacher and John have his house. Emma, Oma, Oma, Becky, young women, Yedid. Now, say, Scana, Mrs. Asmama, no be a teacher, no be a teacher. Maame baako deɛ obi yɛ na no apini so ɔkɔ Pentecost ɔkɔ aka wura ɔsɛ mp wodi sika no maame na ne wura mpɔ mu besi sɛ ha saa baakye fɛ sika kɔyɛ adwuma na boa efi a wodi akɔkɔ wuru besi sika no akyi a ɔsi dɛbi ɔdi wari mr awute yabasa enyuma ba kuro eti yɛde ma wo ayɛ ne yie a ɛbɛsa ama wo kɛse ebo yɛma wo ma de kɔyɛ asenfo ma bi a benim ɛde kɔbɔ nkwan ne na kyi wɔ to wo Bayina ne ba about $380 million worth of yam and a petrol. There were simple machines somewhere. Also, they knew. The kitchen, yam chips, and the chef fridge. Anytime we are, a company